so se wanya mfinhia be se aduonum ne 50s mu edin ayenya ye Adisa Kanti wura na nei wo hye ne nkwanhye wo Bole sola kwantempono so bra ti maka bi odo nanade ni moto na mo no ti ma ne free car no so abeto no so ama na make say wato na nanam nsie do eyarehosam de si ye mu nchiremu Adom Kasee edeba won mo wo hono ma wo hunu de si ye no echiremu se na wo free sola Bole na bra wo kodu Bole mensini ni mu no na wonum ehunu se ehyan bi ato motor rider ni ana wo twi moto no so ono mede to yamani boni animu se wo frɛ Bole a police fo any ambulance service ma wo ba bia hono mo a wo be hwe akwanhia no a esi no nenso bra wo duru hono mo no na wo hini ya ne din ene Adisa Kanti wura ya wo suse wanya mfi aduru no no ahwere ne nkwa dada ode amu no ama abusuafo a wo ye nhyehyɛ se de be ya muslimifo amamre mu no wo be pɛ no kora bere